Ose yaba ogabe hinifi ado furukuma fi ni eba betia mane ni ebe hye ne ekosodia ye won sema ye ne nanu hye gu ho ye won ye ka ne won ye tire ba asam gina agwamu no o kan sembi na nsem no mu na mamprobi be poem amabi eye ne nanum da eye me ne nanum eye mi moja ene wa mamprobi ye fresi atiani ne agwamu no asembi we efa Amamprobi mu na Amamprobi ria Amamprobi ne nanom dia be bia wo ka Amamprobi asema na ekam na nanom e wa ha na okuma mpanyin sebe won me bekun won na wonim sa abakwasemi man na nim sa abakwasemi adofo sebe ahowo kra wonim sa abakwasemi Amamprobi ye ne nanom asa okuma mpanyin wa ankobiafo na nanom obia ni sa papa se me ya papa se ma editawo ya papa se mo obia ni se ye ne nanu ban be queen ho ye ne nanu bia abi aden na se obi friend ho Amamprobihene se Amamprobi dikro me bai no me betu odi kro bia ye me betu ohini bia ya owa Amamprobi na sebe mete no nso no ma to nsa friend no on bai ye obi friend ho Amamprobihene dikro Obey, Wamameto, Amamprobihene, Wameto, Amamprobihene, not see the reason or smart yammy, yet let apple, yet it's snap apple, yet got your apple. If you be on my, you really would die. Now, Marty said, I cham drag women. They catch him, Mrs. Sebi, or cost Bundia, no Ocosu, no, your Amamprobi, or Bra Sebi. My friend now, on by only Nesuma, I'm afraid I'll buy me what. Everything, and that Chammy never know legacy or Buria or you may send Fatawa Amamprobi, a brave friend, oh man, sorry, Nesuma, and go friendly and Coaba. Maybe some many Penia, Eddie Como. Now, what me as I say, Sebi, me wafa. When you need baby, call me better than a name. We jaw Papa Mansi mention on no born Amamprobihene. Everything, obey when we some paying. When I say no wafa, say I have enough power to say this would and then Robertsna, Nanemia, Otto Nazimu, or no, she said, no, say, one share Amamprobi. I graduate, necessary, me wafa nasi in him. Me family of any in your phone, and that they are on to her own kind. Everything, no wafa. Oseria namba ono rosise ne nanu rosise enye sa bi lu na no de no fa e not na simu tie eni ma be fo fina day yebrese fina day eto kropoman eto kwapeman divisional chiefs na memamu asonti se bibi biara ana obi biara no ha wo fra na Amamprobihene se min wo fa na esi ne hene a ene day misi metu na ade so Amamprobi, it's a doom in a media Amamprobi Ashanisa. We now one year, I'll look up a doom in or no, now assembly and farmer of Ashanisa. Yebresi, Ohayako, Yebresi, any day, a doom in the Bemu, the Duna Amamprobi Shawosa, the Sunny Amamprobihene Crenti, now Bemu to me and Libya, or is a bar a doom in Sa, so Amamprobi. The Amamprobi, and then they can say Amamprobi, and say Edumhene, and San Sorge, Amamprobi. The Nene Yura, Abrafo, Ayamani, Etugan,
ato akituo asekena sɛ nɛdɛ yɛni obi a wɔfrɛ no Amamprobihene yɛni obi a wɔfrɛ no Amamprobihene ko ɛnɛ yɛwura Amamprobihene watu no sɛ ɔnyɛ Amamprobihene biara ɛno nti ma ne nyɛ no ho ɔhene ma ne mfa baabiara ɛnkɔkorɔ no sɛ ɔyɛ ɔhene obi a bɛwu ne sɛ biara ba ne brɛbrɛ nanum na sɛbi ɛnyɛ nkurɔfoɔ asɛ wopamem na nanam fa to wɔ ho yɛwura si sɛ ɔka ne saa ɛnyɛ nkurɔfoɔ apɛ ɔwurapam nyinaa nananom nyinaa ɛbɛtu wɔn ho biara bɛtu wɔn ho sɛ biribiara a ɛyɛ bua ne de ne nhyehyɛ bi a yɛde nanom hyɛ to wɔ no ɛno na ɛbɛyɛ adwuma ɔmfa bi mɛka no ɔbɛkyia no nea ɛne nanom ahyehyɛ no a ɛbɛto so a ɛnɛ ɔgu so ne tew ne nanom ase mu ntua no ɛno na yɛde bɛyɛ adwuma ɔwurapam mɛbae no nkabɔ ho ansɛm na ɛno na mego so reka ma bɛyɛ ya na yɛna yɛaka yɛ ho bom na sɛbi na yɛne nanom hyehyɛe no yɛabɔ mmɔden na yɛdi so yie na wɔrehwɛ na wɔndi so yie no de wobɛfie ha nko ade a mene wobɛyi